Bible na enyina ye ni nkomo wote sa so for we preacher enyo otan bi o me tan nipa ebi so for we adwen otan nipa me tan nipa ni o ma kosu say Canada for timi atras last year parliament atras inside jatum they say utimi ware aboa nti ama ni bi ne nkraman so mo say that ye wedding kisses ye wedding obeda obebutu ama kraman afa they say nipa ne moa ebe wu abom nipa ne moa ebe wu so ware kraman ba ofalo no anyemo to no so a nipa kraman ebi ne mponche bi ne noa ebe wu empese ne nkrantie enya komo dabi o mesi enya de nyame na be se wiase no ni yele ya se no ya be se no yenia because me nima de kodia the akosu system mu se no ayehu nti ana pa me tin nyina na maboto te ba me nyare o nsama amate no na aboto me o me hwese presby agiatum na mata di si beje o ma sensan Roman for sign Anglican sign presby sign Baptist sign Methodist sign presby for the only too much o ma sensan o mo no o mo so ne bu on say asore akese itafe o mo na agiatum no fa no o mo so be sorry against or the charismatic and the Pentecostals. This is now a woman says, very a minimum control some fast woman. Anyone, what do I say? Minimum some fast walk. Because it's on your research, Japadian now at the Bagana, Ubidao. Minimum some fast walk. It's a Canada, a top be a gay for a lesbian, no man, Romo. Omenam krom omoye demonstration ebi so deda abonten aworo ya ho na won ti sa kro we mo e dey na oba besia ati ase dey ba dey na oba e besia original bompa ma me na afi yan shase wa wo so na okro na den so yeso nyina no se diwasem hene watumi nya kese wo wasem na mo asem so na twen didi tan wa rade so na mo asem so nama yenimra ye so wo yiase na montuo ni abrabo bia yebom na sanche na se wo sane asanse ya ntra wiase we amemu angie na yapu ye ntino yeso ya nyankwa animonyam ka odi se wo fa bamu ye hu tumi o wasemu dim ya bompai amen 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 the radiasi say o me hu left and right don ye ebre wo boy ma ya kra nyankwa eba ma wo say oba tu ho free yase ba do akoma nyina ma Jesus Christ Mr. Adolfo Mr. Mianom awie na ben Yesu Kristo sa babio o ma ba kan kresha yes Satan donate ni pa bebre abewura osoma dwumanum ebi abaya D4 obaya signs and wonders wa abaya o se nyame honhom obedi na chi ebi abaya sefo yo mukura wiase nimdie wiase nyansa wo de be beat wo de be churchill wo ya abedi na chi ebi abaya bishops ebi abaya cardinals what you say omo be tratra konwa no so for the purpose enti misra obadwema wutie me ene sa bomodin so do ho batawrade ho na me baba kono ma message ma me fa message na amra Psalms 37 ma me kenta sa quotation no Psalm 37 na me wa wem do wabie Psalm 37 verse 1 down abonefo ahoto nche atifi asem uti asem no tie ni o se abonefo ahoto enche na no Monday ano na sofu sogru ere kasa na ayamdeji beto
nyinaa na metie nam sɛ yes ɔyɛ adeɛ ɔsɛ abɔnefoɔ ahotɔ ɛnkyɛ ɔbɛgye n'ani owiase bɛrɛ wɔ mmerɛ ɔbaabi a ɛkɔsi ate aseɛ ɔbɛnom nsaa daa minute wasɛe ɔbɛsi wi saa daa minute wasɛe ɔbɛyɛ game ɛbɛwie kyerɛ na ne to hankra yi afei wɔnam a tɔrɛte ba kora wɔnhunu ɔbɛyɛ lesbian yɛbɛtɔ gɔfo ama no atrɛm daa minute ne nase nsuo nsuo ɔbɔnefoɔ ahotɔ nkyɛ nti asɛm ne ɔbɛgye sikaduro afei daa minute ne ba mmɔdam a na ɔno awu ɔbɔnefoɔ ahotɔ nkyɛ nti sɛ ɔbadwe ma a nsɛm a yɛbɛkan yɛka nsɛm kakra bi mepɛ sɛ akyirem na ɔnso de bi bɔbra ɔbɔnefoɔ ahotɔ nkyɛ o nti sɛ ɔte asase wɔ asu a mplane sɛ ɔbɛdi bɔne ahwɛ yieyɔ ɔbɔden sɛ abere ne abere nyinaa no ɔbɛyɛ adeɛ tene ɔbɔnefoɔ ahotɔ nkyɛ ɛnam hwɛ wɔn a bɛdi Kumasi so ebi bɛyɛ KMA boss ebi bɛyɛ regional minister wate aseɛ ɛnam etuma ne hwɛ bɔne paa mpanimfoɔ a bɛdi Kumasi so edu yɛn ne na wɔn awie yɛ ade sisa dɛm a sɛsɛn ebi sisa kra ebi n'ase nso yɛ sɛ kambu no ɔbɔnefoɔ ahotɔ nkyɛ bɔne a wodi nyinaa no ɛwɔ awieyɛ bɔne a wodi o ɛwɔ awieyɛ nti mesrɛw anɔpa yi bɔmmɔden sɛ nsɛm a yɛka kyerɛ wɔ Psalm 37 no wobɛsɛm ɔsɛe ɛnhaw ho nnebɔyɛfoɔ nti ɛnhaw ho nnebɔyɛfoɔ nti ɛma wobɔ haw amumuyɛfoɔ ho wate aseɛ ɛnhaw koraa bɔwadwe mpɔ sɛ ɛne obi ankɔ rat race ɛne wiase nkɔ challenge watadeɛ baako faseda ma nyame tiɛniye obi bɛtumi akɔtɔ Chrysler tiɛniye na bi ɔde ne bɛɛma na akɔgye ɛnhaw ho tiɛniye obi bɛtumi ahyɛ aboro sɛ atoa so nhyia ɛnso na ɔni nkwagyeɛ na yɛ bɔne bi a ɔdi ɔsɛ haw ɔbɔnefoɔ nti amumuyɛfoɔ a ɛdi bɔne tra so no ama abɔ haw wɔ ho ɛrini dabi wɔatwa wɔ agu sɛserɛ wate aseɛ ɛrini dabi na wɔatwa wɔ agu sɛserɛ adeɛ baako asɛ no nso no sɛ ɔbɔnefoɔ nkyɛ o deɛ ɔyɛ biara no Awurade ani hwɛ no ɔnim kɔ yɛfa so tua ne bɔyɛfoɔ ka na ɔnim kɔ yɛfa so tua atenenefoɔ ka nti sɛ no nso brother wei watɔ golf forget it brother wei wasi dan forget it nti ɛsɛm no yi awieyɛ wɔ hɔ awieyɛ Awurade wɔ anim ɔbɔnefoɔ akwan nti ɛne yie gye ɔyɛ nkenkan wɔsena ɛni dabi ne watwa wɔn atwa no agu sɛserɛ ne wakusa sɛ wura mono akusa te sɛ ewura mono bata Awurade ho na ɛfiri ha akɔ no ɛna mede kasa kyerɛ wo wɔse bata Awurade ho na yɛ papa yɛade pa tena asase so no di nokorɛ tena asase wei so di nokorɛ na ma w'ani nka Awurade ho ma w'ani nka Awurade ho na ɔma wo deɛ wakoma pɛ fa wakwan hyɛ Awurade nsɛm mede ase yɛnhwɛ ha kakra yi yɛne ye wɔse ɔbɔnefoɔ nkyɛ that is the main issue yes ahotɔ nkyɛ wate aseɛ ɛne ɔse ɛnhaa ho abɔnefoɔ nti ɛnhaa ho ɛnkɔ rat race nti asɛm ne yɛpene deɛ Nyame de ama wo so deɛ Awurade de ama wo no da no ase ɛnhwɛ deɛ wiase kɔ na mfono yɛsɛ yɛwɔ ɔba bi wɔ hɔ a ɔbɛtumi afrɛ kente nɛ ɛkyerɛ ɔbɛfrɛ afoforɔ wobɛkɔm na ne nyanko baa na aware no nti sɛ so agye Yesu Kristo di a ɛma focus ɛnkɔ hɔ asɛmpa ara mɛka kyerɛ no ɛna bɛhu bama bi ka wɔtim no woyam bɛhyɛw wowura adwuma nso ɔyɛ ebia ɔgyɔ Ruminati so ɔte aseɛ ebi ɔgyɔ Ruminati nti nhwɛ no obi bɛbi asɔre ɛni afe na ɔkura nipa bɛɛ sɛ 100,000 wate aseɛ ɛmɔ ne mmere ti asɛm no yi ɛnhaw koraa ɛnchallenge no you need to calm down and thank God for your life because mepɛ sɛ meka ni ebi a ɔno n'anim no aduru a wakotuo kyɛn sɛ ɛda ne kɔn mu deɛ ɛda ne nsa emogya a wɔnom no anadwoɔ ɛne sacrifice a wɔyɛ wate aseɛ nti sɛ ɔmo ɔne bere sɛ asomasi bi asɔre nkyɛn okura nipa 10,000 100,000 wate aseɛ ɔnhwe a wo nso bɛfa ne kwan no so bi nti David etu awɔtɛfoɔfo
wana waji nyankopɔn adi David tu amfo wɔse how oho ɔbɔnefoɔ nti na how amumuyɛfoɔ ho na rini dabi na Awurade atwa agu sɛsere kusase wura mo no ɔtwa ne gu nso a ɔni nkwagyeɛ what I say sankofi a yɛbɔ wɔn din obiara ne wa internal life ne din wɔ ɔnka nkwagyeɛ nti sɛ me nam no deɛ nyame de ama me no I want to thank God me nso obi tene deɛ me ɔkɔ a memfa ho madwe ni hɔ mene obi ani challenge ɛnyɛ by force sɛ kyɛnkyerɛ menkɔ boutique nkɔ tatadeɛ so ate aseɛ na me adom force wɔ hɔ mekɔ railway si so a at least menya bia fa ebi kora mɛtumi anyane bɛyɛ 5 cities na bɛsɛ 4 cities na no railways 1 city nyina wɔ so 1 city ti asɛm ne yɛ me ba na gya mapɛ bankye bi atwi na mayɛ start na mede afa so na matwi so ɛhyɛ me na mekɔ a obi nka sɛ wurogu mene obia ni challenge ɛnyɛ by force sɛ menkɔtena restaurants nkɔdidi na meyɛ adome nya wɔkyɛ kakra bi na meyɛ nkyɛ nam ketewa bi to so a madi mekɔ mbaa bi so ate aseɛ obi wa menka sɛ odidi restaurants ɛnyɛ na saa na mekyerɛ obi a wɔn no what do that type mememuru hɔ I'm not in challenging you obi bɛtumi afiri Canada ba atɔ nantwie mu yɛ kumare ɛnsaa sɛ me nso menkum nantwie mu a nti mene obia ne rat race nti asɛm ne yi obi wɔ ne mpɔfoɔfɔ ɔyɛ ba okura mɛma fɔ ebi yɛ contractors ebi yɛ business transactions so ɔsɛ obi nso yɛ MP tiɛdie meka sɛ ebi nso a na baako nso yɛ ɔhene mɛma fɔ ne nyinaa no ɔgye firi baabia nti saa baayewa ne bɔ bra ɛmfa nkɔtoto no ɔde aseɛ ɔnam kwammɔne so na ɛnya ne ho tiɛdie wone obi na yɛ adwuma wɔ bank but wobɛwu ne wakyɛngye ka wei ne wakyɛngye ka wei sit down ɛha ho ɛno ne dabi ne akye no na bɔne a ɔbi yɛ na pia ne nanom agu ase asɛm ne yi nti ɔsɛ ɛhaw wɔ bɔnefoɔ nti na maabo haw amumuyɛfoɔ na ɛno ne dabi ne watwa w agu sɛsere tiɛne ye koduo baabi no ɔsɛ ɔbɛku sa sɛ wura mo no ɔbɛku sa sɛ wura mo no ɔyɛ sɛ deɛ ɛsiteɛ na woduru tirɛ no a ɔse bata wurade yɛka sɛ obi bata biribi ho a adeɛ no abata ho no yɛwaawa ɛnyɛ ye wone ade no anya finiasi wone no anya pam yɛwaawa ɛnyɛ ye so ase aseɛ ɔse bata wurade ho na sɛ ɔbata wurade ho deɛ a awurade no a wode ho abata no nti yɛ nneɔma pa yɛade pa kɔsɛ awurade ne pa nkoa na firi no mu ba ogyina so amepɛ amen nti ma yɛworo good things in your life wo behavior wo lifestyle wɔno kasa tiɛniye ma yɛhu ne pa ɛwɔ mu ɛfiri sɛ awurade wo na ade ho akɔbata nti mpanimfoɔ se kyerɛ mo nyɔnko ɛne kyerɛ mesuban nti ɔse bata no ho yɛ papa sɛ ɔbata awurade ho a yɛade pa nkoa ɔde aseɛ ɛne lesbianfoɔ nkɔ wii koke ɛnkɔ wo ɛmɔpo ɛnyi obi adeɛ a ɔhyɛ so kakra wɔ no manso ani ɛnneɛma pa na yɛ ɛni atorɔ ɔte sɛ maada obi ntwitwa obi no nti yɛade pa adeɛ no yɛ red ɛyɛ red ɛburu ɛyɛ buru obi abu sɛ ɛdeɛ nti na woyɛ saa wɔsɛ mede me ho bata awurade awurade yɛ kronkron kɛ wɔsɛ me so yɛ kronkron wogyina so amepɛ amen ɔsɛ obia wo sɛ babata awurade ho wo sɛ sɛ obi kɔ bata abosom ho a kakra bi a mɛbɔ odua kɔsɛ abosom ne su kakra bi a mɛbɔ odua so ade aseɛ ɛyɛ sɛ bosom suban nti wodeɛ fa ho bata awurade fam ne ho gyeme so amen na sɛ fam ne ho nso a ma nneɔma pampia mfiri mu ɛni adanseɛ ɛwɔ sɛ hunu ɔdɔ anigyeɛ abɔgyekyare ayamyɛ papa yɛgyidie ɔdwoɔ ɛwɔ wo a wofam awurade ho obi a fam awurade ho biara no ɔsɛ ɔbɔ honam ne ne nsɛ sodeɛ ne nakɔnɔ deɛ asɛmmiam wofam awurade ho wonya nibirifoɔ wonya sisifoɔ wonya daadaafoɔ yɛwura toa wɔ takrama so because wobata awurade ho ɔsɛ bata awurade ho yɛ papa tena asase wɔ nsɔ gyeme so amen ti asɛm ne hɔ ti asase wɔ nsɔ di nokorɛ ɛtwa sɛ wo
bɛbɔ wasene because so but awurade ho tell us always say the truth buy the truth sell it not but what I say to the correct and tongue always but awurade ho na trust as we so di no correct enya dariga enya dadafo manukuru kuton tell takrama so enyane amajo adene ya 10,000 ebi 11,000 on fait so lore fe odidie okwa wo baaye na de atoso ya fe na nso di bejim fa so bum what on the 10,000 for koji 20,000 we udini o se di nukura what ya say papa obonio di nukura and the decency di nukura ko se wo benya na benya nkunu di abai abotre obi a wo batan no awurade ho bia no enye ni pa odi nukura ebi fo atrofo obaba awurade di anso omata na ho ono no kora intamate o dadafo o daiga wa konfo what I say o trasi e cheke ko ebe fa so dia robo ni pa secret e approach ni mamu o yo robo approach fo o approach ni ko ba sa robo agere so o ba se mama mo akwankyere o be twa no obetwawo tia sei yenye sei ma woboa nti se obata urade wampa no kronkuto na ade banante wona na dantam betwa teniye umu obi mfaso me persende what wa wodwene ho what wa adwene ho esuba na free mu ba ana cheso obata urade ho wodwene so amepe amen me see brother me preaching here now between the rubber shere wasi trasasi so dinukura amen dinukura na me yere no na wi ade a me nka so wi a me nyina wa chin ka so wi a what I say adina e bua ana oba ka sam tiame a en kan sam for psychology can say you are nonsense say you can na me sa body so ya say you can na me body no tun ko chimi da o si dinukura adina mu etu wi asa wo mu ya wono asemi ya no kura ho ana tie ti se ba ho nya ko bata urade ho a ne ho wo ma ya no kura ho no ba ba wura so ne kai ni pa den okre o ba tan ho pa o se wura ba ba wura na se ba wura so do a always our soul appear in the truth so of am ya bibia only the truth alone did I be ameka bibi so never saw them kunti maton kwasi asemo ho you don't show what I say so about so far we are so shows me nya bi da na je wa yere me yere kana hana ya se bi wala ba ho no me see me so ba Sunday sorry last Sunday obi twa so shama me so anu ofu ni aguru hu me se duru ba sa anu ofu because so na wo no ari bra wa se mani pa hunu no kore ko saka dante ni pa che ablo asofo bragi actually pa bishop archbishops that the ni pa che e di ni pa be ko hu set up rush them am bishops and to atwa we say nyame ni pa o bunsam o si di no kore te da bia me ka bi se usuku na wo ya no university no e fa na rush of dia mo o ba so of dia ma just o degree wo to kone what I say to Paul say and you only can you mfaso no Yesu Kristo hu abrusu ntimi bi se somra so ade e to so do degree bas so no a you obetwawura betwawura obetwetwe ni pan seseye yes obetwe de so di pani tell us you need to say the truth that's all no catch the one so the message jama moje kana kore no catch the one so message ni say tu buanye kana kore what I say and by the fish so much mini skirt or by such trust a bus or them apam no diminka hwe wo msa kini kore ka o se dinukure our say every believer ama no kure ko so ba je Yesu ho pa dia o se hunu no kure hu no amen
champagne and no juma because no call woman or two where that does for we are me we see for we are juma call for you to amoka if you call yourself a presiding elder and elder me a bacon me a shuffle me you can say me be a prayer camp but look at you when you look at tomato osi di nukure na ena dia bio osi di nukure never wani nka urade ho afa wi dia wa osi only God alone ma wani no ana ma wani nka na ho nko awo ana na wani se urade ani anko ha de fofo urade nko ma wani nka urade ho what I say yes enya urade nko anante di urade kese what I say me ni pa nyina wuri se oda God you are nothing wani nka urade ho enya urade nante enya urade nkomra jania se ho eno wiase eno nyama wom what I say no bi do wiase jani do ni kan ho na urade nya wani je na urade nya ho sepe na urade nya ho hoa na urade nya wadi ane na urade nya wuso na urade nya wata na wo sheba na waban the person ko se de nyina ba sori ka se place masa fo adwuma ebenya adwuma se me honam me kra me honam benya bibia die na me kra die me ma wo sha no da fo adwuma me da se na me sha me ko trafie sha na ma so mi nyama me nya sha ta me ton ka je won pa adwuma se me pe o jimi pa ma wo so nyame you are damn stupid that's what be very strong be very careful o se ma woni ka ura do woni ka ura de ho what's your idea? Also, we say Christian now the nation. What's your papa? We say Christian a show nine. What I say? The person who is saying what the only idea Cassan you should do one. I am Obia who say one but then Jesus Christ that is better for your life. I'm crazy for Christ. I'm so crazy for Jesus Christ. Mr. Confirm we are crowd crowd. What did I make you say? One crowd crowd. That's all the money that's what's my bread. But what I say, no one can run. Massa. Oh, let me see. You can be our dinner what to run this one. I didn't run the buono. You show me here. I'm quite your Messiah. I'm quite your Messiah. Messiah. Binum nyame bi odo mo ato mo so kura ba mo so na ba me kura tu ana nwa tai kura na pro na ku ni nyame o so do o so so kan power what do you do about some show if you are presby and be very careful if you are sadness of God if you are deeper life we can cry so for me what say now what you today let Jesus know millionaire what say yes what you today what you say and God what you forget that thought and think about heaven. Amen. Cause you are way, so we much. What you say? Well, you are way. So much. Until there's no need to complain it. You need to thank God for your life. So Gideon, not better ready who you. Better ready who you. So you are there through Yasha. Can you so humble? And when you are seeing Mama, and the Christ is saying, my children are the jamu, and yes, and the real sima. The peace of this world, and the dirty, and the little. Be very careful. Be very extra careful. What's about the radio? Your papa, Transasi should be correct. Mawani Kaula go. Mawani wakoma pe. What's that? When God, who put you in here, enter Radiani. Can you? So complain. What's that? Forget it. And I'm not doing it. Forget it. Do you know who the right work? So, any pump, Pamasam, and I can't say, what about you? Also, do many pump was him. What's that? You can come at you. Chapter 10:34. But since you see somebody that should join a buy, I'm first with you. No one can't. What's that? What's what I should join? But I'm first with you. I'm very asking. What I call it? And you can't say, you're for somebody that should join. You must say, you should pass as you should now should join. The last of the PS as you should. When
Don't tell me one day Jesus in your peace. What I say? You can't plan. You can't say. Wama ever follow myself. I could be called Falasis or Sofra. I can't plan. Wama small on you. What I say? We had a question. Into Jesus by the one you should go. Now what the people assassination. You need to think about heaven. The people be what you are. All other case in the middle. As well. Until I see, but I know your papa. The assassination didn't correct. When you come again, Wakuma Pet, a Radimani Wakuma Pet. Wakuma Pet, Wakuma, I am Quadia, Wakuma, internal life. What I say? We know Wakuma Pet. He's talking about your soul. He's talking about what? Soul. Not your Wakuma Pet tomorrow. No, you're crying Jehovah and so much you do a fire and call them. You're crying in the penal. Oh, brother, I'm so free. What I said was say, morning cover the money of Wakoma Pet. When you are come up, and you're my body Wakuma Pet. It's Matthew 7, I think Matthew also 7 verse 21. Mike 7. So ni pemu akoma mu na we wo boss so na ma basa akoma ne mpe enso ne dia hyem de wakoma pe so ya say any Jesus so benya wo konkra tena mu so kra no na wo konkra benya wo nkofa wakoma pe no wakoma ntoma yemfa ntoma mfra akoma yemfa mpa bo anhya akoma ti assembly nti branch a wo tie me na we be so why na obata why na do who obata into so me brother I am yo so treasure now you are there I told you I need to cry out what's the assemblies of God and you know you so cry about somebody I'm not against the church but against your life sit down and check your lifestyle who na from Amen. Be a talent, yeah. How when I from? What I saw them or boyfriend? How when I from? What I saw them into the papa na we. Who's abortion? So but I sit down. How when I from? I was so beside so for my man, how when I from? Kuku crow. So for my man, kwasi kuku say kuku bonnet. I don't know from how when I from? And you be how when I from? So bonnet. Oh from wow. So for me, I can't turn me to me. So for me, when you attack what she said, when I from? Is it God or what? It's Satan. It's Satan. Oh yes, so quotation you go to the kitchen. I saw for go to pa. But I'm kind of rock. What I say? The kind of raw me a jaw. I'm can't say but already when you say I'm sorry. What do you want to say? But already hono. I say I'm sorry. About that hono. I want money for anybody for you. You see what money to feel now you are doing yet. No because only na hammer. Don't crash and pay our book. Tell me what you want to do. And I didn't cool. Die. Oh yeah, die. No do not say no. You need to sit down and think twice. And I'm preaching come on. I said but I rather ho ya papa assassin so do you cry ma woni kawra din ku to na rather ba ma woni ya wakoma ya di ba wakoma pe what I say wakoma pe na dia ba ko na ni jehoni dia akoma ne pe the word of God it David say but the radio samba shama kuma mu na ma nyabo ni nchia ni yakopon so radio sam ya me na se kane ya na me kwa so hai Jeremiah so radio sam ba ma duane e ma duane nta brancha wo tele bi so wakoma na dia na sham ada na wakoma hwama ho na adwere akoma no e to na adwere ho akoma no dwe to what I say hwam kwa sham Jerusalem what trust me you don't say na kan Jerusalem
Shafo so Shankwasanoma wa download agu so. Go YouTube upon no now. That is, I don't tell you who say you are not from Namel. Shakala da so a person from Namel. Look at you. Shanum four born with them. So come. And you. What you say? Should you want it? What you want to say? What traditional shop no? Tell you about that or the same. Evil spirit, fornication spirit, and law. The Osama when you told the home. Only study the word. Many say we apart from Bible. Many book be any asham. Apart from Bible, me see. Me what do na ma Bible na. Apart from Bible. And the many say me preaching, na me dey throw book. Book no you be preaching. I'm preaching to the contest now. Why be vanity upon vanity. When you. Ya me preaching ya na me so mo fa shidi mo a. O me be fi mo a, me pe book no. Bible ya bia nka. So that's why. Impossible. The name impossible bia. Abancha wo tie me na lo pai me shram. Wo ya su Kristo ntam to sai. O say but already ho. Ya papa. Transasi su bi no kra. Ma woni ma ha na me so. Ma woni nka already ho. Ma ni akoma pe. Wo say da wo fili la akwa sori. Ada wo fili Bible kra wo hwem. What I say? Adaba tisi aba for the no kwa sori. Ntutu so dudu ntua. What you saw them here to correction when you went. It was from Abrade ho. The ball na duro Abrade dia ho. When you be da. And cannot. What I say? I saw them master remusu no. When was the first time? Yeah, we kill ho so no. Ya ya menya me. There was some dim bottom ska kobwa. When you be da. Also I basa. What say? What you see come our girlfriend? That's what dance we intimacy. So when you Abrade dia ho. I said yes your friend. What you Hoover? What got Hoover? Almost 10 to 15 million. And a good damn had the bonum. A press man in Yagro. We want to say check it. What got personal 35 million about that home. Also, sorry, I am boss for the common 5 series. Why you want? Why you want to anchor the home? What I said, you didn't support God work. You're supporting what they say materialism. Every time support on question. And I will say we are mobile money. And support to team B. Yes, and yeah. We are mobile money support to team B. So I say fine. But don't bring your mobile money, you don't go now sorry. Don't bring your B. When was the first time I told Bible Chama will be only be? Bible. What I say? Bible. When was the first time you went to Canada, Britain? It's in the Bible na me yache. Then you pack in Kenya nkwaje. What I say? What so be any coach do so ma? When you hwe o. With the biscuit, with the ala, what Jimmy Papa. When you hwe, when you dia kwani agu. And fan kwaje anya dia bai. Amra wo mo. Don't see money carry. I watch you kwa. Ask for me the taste food. And then so na fisa ko fie. E ko go food me. Uncle Sam. Oh no, here no ma. Edi. We need to support them with the word of God. That's right. We say, "My name come do bless you, but me ready to do my akoso." Zakoma we ni penny. Bro, we dey bless you wa odi. Omuni. Yes. Aye. Was it for what kwan share rade nsem? Oh, say no sikalo. For what kwan nyina? Oh, your word, you can say your words. Yes. Yes. For what can you know? There's meaning to control yourself. Good. Don't direct yourself. I'm not going to Satan and direct you. Can you? Maybe I didn't know manager. Wow. Maybe I didn't know coach. Good. So what I say, I'm not going to direct you, I'm coach you. For what can you know? For sure, I didn't. Can you? And some of the baby juma. No for manager. No judgment on my manager. The manager, I said, up to a Jumani, say the bay of Jumani Betimpo. So I said, and to show you put the animal from a raddy, no raddy to tomorrow. No raddy and coach you, a raddy and direct you, a raddy and one. I found 2 million, I found 2 who so, I found 2 what they say, we still can be short. No,
fa wakɔ nyinaa sɛ Awurade nsa na fa wo ho to no so ha ɔyɛ ɔse fa ho yɛ yɛbae ɛto no so ɔno na bɛyɛ aberanteɛ wɔsɛ wɔwie a ɔbɛyɛ wo tenene na bi ɔbɛma the whole world ɛho wo tenene woduru baabi asum a ɔnkɔ abɛhyɛn wɔsɛ woduru baabi asum a wo tenene no wɔgyina di wobɛhyɛn ɛmfa nso ɔbɛfie akɔ Saudi Arabia ɔnom kasa bɛma nkramofoɔ no asakra wɔsɛ wo tenene no wɔgyina di ɔde bɛkɔ akɔduru kata asɔre ni hɔ wonya kwan kɔ asɔre but your righteous life ɔbɛmu obi ɔhɔ biara ɔbɛhyɛ Awurade na bɛhɛ da yɛ ɔsa ɔte asɛ sɛ ɔde ɔho hyɛ Awurade nsa na Awurade kɔtu Awurade ma directions wɔkyerɛw deɛ wɔsɛ woyɛ na sɛ mpere wɔ sɛ that will be done na Awurade apɔne yɛ nyɛ wɔnyɛ dɛ ɛma obi a wopɛ ba wadi kwakubu nsam hɔ wokɔ abusa kwakubu nsam sɛ hɔ ana bɔɔ no wokɔ akɔbisɔn osi kwakue hɔ ana bɔɔ wɔ so bia na no kasa nyame a san wọ́n sẹ́ ọkọ̀ kọ̀nfù yẹ bi ọ̀họ́ wọ́n sẹ́ kọ̀nfù bá wọ́n á bọ̀ wọ́ ọ̀kasẹ̀ nyàmé wọ́n sàn wọ́n sẹ́ wọ́n di malam hɔ wọ́n busa nsẹ̀ malam nípasẹ̀ wọ́n á bọ̀ wọ́ ọ̀kasẹ̀ nyàmé sàn mẹ̀kẹ́ mu ati bùsùn bíyà ni wọ́n a wọ́n bẹ ti mi abọ́ ẹ̀sọ́ ẹ̀nà ẹ̀yà mi yá ẹ̀yà mi ahomete sẹ́ nípa baako náà ẹ̀sì asọ́ dẹ̀ mẹ́kúrú sí abùsùn fìyè. Wọ́n ti sẹ́ ọ̀nà nàmà dùfọ̀ yìí sọ sẹ́kàwé dùfọ̀ ní akọ̀nfọ̀ dùfọ̀ yìí ẹ̀dwàmọ̀mọ̀ dùfọ̀ yìí ẹ̀yẹ̀wò dùfọ̀ dùfọ̀ yìí wọ́n ti sẹ́ mahanta prophet yìí sọ wọ́n nàmà wọ́n sọ wọ́n jí wọ́n yìrà ayé ìdí ní gúúsù wọ́n jí nkàwá ní bracelet ẹni àdìadé ní òdi kọ́ fìyè wọ́n di musuo ní bẹ́yìí ẹ̀ kọ́ fìyè òyìn nyàmé àtọ́ akọ̀rẹ́ because wọ́n yẹ dwuma nkọ̀sùn ti ọ̀sọ́ ọ̀kọ́pọ̀ mu wọ́n firi nyàmé foforọ òyìn nyàmé àtọ́ akọ̀rẹ́ o wọ́n bẹ ṣe taxi driver náà bọ̀ di àṣẹ mu ẹ̀sùn ní ọkọ̀ àṣọ ní o yàmú ọmọ bìbí kàmọ́ ní bí àtúrọ̀túrọ̀ bìbí ẹ̀wọ̀ pípọ̀ mọ́ o ẹni wàá àtúrọ̀túrọ̀ koran wọ̀ so àtúrọ̀túrọ̀ koran nsẹ́mi níbi wọ̀ so ní wàá pẹ́mpam ní wàá di àmà ọ̀jẹ́ fasa wò kàn jìnnì koran ẹ̀ dẹ́mọ̀ koran ẹ̀ wọ̀ túrọ̀ ní mọ̀ ọ̀nù ẹ̀ dẹ́mọ̀. It doesn't make any sense. You do that, dear. You need to think twice. Don't be a fool. Don't be a stupid. I bet you another play. People shout. Why are you who are battling? Why are you who are some more? Why are you control? Who don't you control? You need to think twice today. One America. Michelle. One way it is, Michelle. We are very careful. Or be on your own. Our capital. The men are doing your capital brief. Now, what's your name? And trouble my sister. I want to know. Took it to a bimasso. If you are crying out, Bani, I'm out time. Could you please? Now, the trouble my man, I hope. Why? I don't do my belly. You need to sit down and think about your soul. If I would tablet over Pedumao 24/7 over Pedumao, we are Jumabasa. No time for study the word, no time to preach, no time to pray, no time to fast. You are killing your soul, you don't know. And I pray the cancellation now. Some kind of you are Japadi and Kababuao. Some kind of you are missing this man Kababuao. Some kind of a common now, no cry, no one can rub and and Kababuao. Only Christ alone can give you life. God bless you.